Mama kwaba eba Nyansapo TV eso eye tiefo ene ahwefo ye Nyansapo a wo se ye sane no badwen emba yenim se Nyansapo de ye kire amamre ene amane de ekoso ewo ya santememu ene ne mpatemu so ena ye de ebremu ene dai de ye de mo aba eye yewura eye Akyamfour Asafo Boakye ageman bonsu otosom ye no eye otumfo akomhene na hemfie ene mprempren ye wei na ne dwumadie soronko dwumadie chenchechereche bi ekoso ewo yewura eye nakache a wono wankasa o kai wono wankasa ne nana Asafo Boakye a odikan ya eye wono wankasa ne wura otumfo agema prempe eko Seychelles a ye beche wono so eka ho a ye de no eko ye no wosan free Seychelles eba eye Kumase eba wono ankasa ne die mu eye akomfie no eye emfie ewa ha ani eye emfie apem ahankro ani aduonu enan ne mu na osan eba wono ankasa ne fie eye akomfie eye Kumase Asafo na ye kasa Asafo Boakye a wone hwan Asafo Boakye eye wono ankasa eye yewura otumfo kwa kudua odikan wono ankasa ne ba ya na oye akomu ehene ema otumfo a no oda akomu division ano abre ebeche yewura osagema prempe koye no wono so yebechi ni bi ede ne ko Seychelles na abre abrofo gya wonsa onsa amra wona chi no emfie wa ha ene pepepe aye wono ankasa ne ba ni wura nade nyina eye Akyamfour Asafo Boakye agema bonsu kai ene ofiri Seychelles ba Kumase ebeto na henie so se akomngene no emfie ewa ha eni enti ne yebekọ ne yakọhwe dwumadie soronko a eye yewura Akyamfour Asafo Boakye agema bonsu odi ewo ono ankasa na hemfie eye Asafo ye nyina yenkọ na yenkọ enkohwe dwumadie no de ekoso Emprempren afena yewura Akyamfour Asafo Boakye ageman bonsu otumfo akomhene ono na sa ye Kumase dikuro oye Kumase Asafohene afena yewura wafro apakan a yade ne to Asafo monchen so Asafo nkuromu na wachiachia na de hye na wachiachia ne ma wachiachia ne kuroma na enne dei aniso kase a wo ye ede ama ono ankasa ne papa Asafo Boakye odikan a na wo ye akomhene abra wo free Seychelles eba esa ba na chi ba Kumase no emfie wa hene afei na yewura kateche Asafo Boakye ageman bonsu afei na wada pakan ma wo chiachia na yehwe abakwasem a ewo kateche Asafo Boakye odikan ne ni Seychelles okoye eho a yenim se ebra akosikoko broni na gene se yemfa asanteman mfa sikadwa ema no na wono broni fika ontena so abra yewura otumfo se agema prempa odikan ampene na wante ase na oba ya santewa so ante ase eno na Asafo Boakye odikan na oya Akyamfour ono so ante ase a woni abrofo sesafo aso ekon ya na nye ekon keto akora enu nti ma abrofo kyekere won so oha adwene na wode won kopie mu ewo Seychelles se wode won kosie kopim se wode sikadwa no ebama won nanso so no wante ase ama won nti wodi ho amfinhie bebrebe otena Seychelles won finhie bebrebe kopim se abrofo hu se sikadwa na omunya enu nti osaima wo mo eba wo nachi eye afe apem ahankono aduonum enan ne mu na Akyamfour Asafo Boakye a odikan osaba nachi eba Kumase akomfie a obeso yewura kotokohene otumfo sai ageman prempe a odikan na oma asanteman efa ne ntoma pa efuraye ntimprempe yehunu se yewura eye Akyamfour Asafo Boakye ageman bonsu oda pakan mu a ene dai eye anigye na aba se wo kai ne nana eye areho sa ye anigye ne nana ene oni ho nanso eye anigye se wo ko Seychelles no broni antumi
amfa ye so a osai eba akire eba ye ebesom yewura kotokohene ntine ye hwesantene atu ya eye yewura Akyamfour Asafo Boakye agiman bonsu woni nananom jasefo na ato santena omo chiachia onne manfo na won nyina ama won hu ontinkwa se ne dai won nananom ekoshi says won na Asafo Boakye koshi says otumi esa ba na chi ebesom kotokohene ni asanteman eni asafo eni akomu asomdue mu enti santene mo ye nyina ye nhwe yewura ena mprempre odi asa no yewura di asa kire se ene dai anigye sononko ene ba ye se ne nananom koshi says na wasa eba ye mo yenko hwe Akyamfour na sam kakra Monu tufua Nyansapo ekura yen nananu ma titiri Nyansapo kwaso yen sanimu ye monu tufua ne mfama na mungu bota titiri ntia ene nananu eye asante enkoa eni broni beka sa tribe eni pesubia ewo man Ghana ha woni akwasi kokko nyesi broni kugina ye ekon ya ekon ekoso abese ni mbrenu so nti wo se anglo asante wars eba so na enumnum ana me bo ntofua na machem ni nyina de ekokko ba ya eno akire ekowieye ema wo mo de kemprempe eko Seychelles no yen ready edi kan ye eba so afe apem ahawotwe aduonu amiensa no sans edikosi afe apem ahawotwe aduasa ba akunu na eko edi kan ye eno ye first anglo asante war eba so na de ekofa ba ye nie na asante ane pese wotsere na kwaba mu na sase ne eye kese eno na wode fampo anu nyina eno na akwasi kokko ampene na oye na dwense ene one asante ebechi ayam ebra akwasi kokko ede nanisi asante so no kwasem nie asante bro no fumfram etwe nase ede na chifa wo fomma na chi ewo nkomu the battle of Dodowa eno no afei treaty baso ama asante asan krata ekowie ya eno ne ma afiopura ebetwa asante ena afimfimfim mantem yentam a eno ene hia eda asante ene fimfim mantem afiopura entise no so fa emaye nanu ya wogwafo edi wonmo afida no ye kohonmo a yehu pra ne se ne sitie afei yenko okon etoso mienu asante anase anglo asante war de ne toso mienu ye kofa baaye ene senti a wonmo ekon no eba so afia pem ahangotwe aduosia myensa no mu erikosi afia pem ahangotwe aduosia enan no mu ena saa kon ne baaye na de ne kofa saa kon yi baaye ni nyina ekobaaye se na abibimam nipa bi asabia kusabia kronto na ingesi boni afa ne wo mu enum eno ena kofa saa kon yi baaye asante anti asie sanse ye ne den asante kotoko osi woni ebedi akwa ne eboaboa ho esanse etuoto a na wankwa etrebe mabo enti asante ete wo mu gumu ene akwasi kokko saadi esiani ana enye entokwa kokra eno akire no treaty of Formena eno ne sign krata eno ebedi adanse se afedie ye jai saa kon ne akwasi kokko kon ye jai na afe akwasi kokko ejai ebibiman ma wo mu so mafo wo mu nomum no eno no afedie to so miensa the third Anglo Asante War eba so afia pem ahawotwe aduoson miensa no mu edegosi afia pem ahawotwe aduoson enan no mu ede ne kofa baaye kofar baaya ode ekun ebaaye ene seye ebra na asante ani abre no no akasiko ko nyinesi broni ne niema bi odi gugu won ma no opesa asante sabia kroto ye bre ye ho ase sade ye de be se wo mase no mayo no asante ante ase sanse ye ya de hye eno nti no ye sa hwidiam dwamu etugumu ewo hon ma ne enye asem ketwa eno ne nam so ema akasiko ko esa ne asante esa ede bo ani a won ba asante mantama ma ekumase wonum ebeye
adwonni ewo honom no treaty eno na sign the treaty of Fomena enam so ema wo mo de eniema mu odin ohye ene ade ede toto Asante Empire so a eno so ekokowie ya na say British mine no English boni epese ono eno fa Asante no mum afa yenko the 4th Anglo Asante War eba so afia pem ahangotwe ediokunu enum ni gosi afia pem ahangotwe ediokunu ensianum na nya koketwa Asante kotoko oni ebedi akwa ya aboabo ho kotoko metema ne ebaba ne metedum etutui ede wo English broni a na nya koketwa ede ne kofa ekun yi ba ya eneye obese wose ede ho na eba etie ado epriyi ese Asante abusia ene Nyansapo ye sane ne badwemba kwan so na ye de mamo eno so ye ready ye kokofa baye eko aneto so enan no ni nyina so ekokodina ebra na English broni epase odi Asante so na Asante se dabi yenye obi asebe ye kusebe brotto ye kan hye e de se rekese jana do obi ko ti ana ne ho ebo afefie mu enu ti ye hye asese ye betu hwa eno anekofa eko ekase ede ebaya enum no Asante mantama na nye asempeto akra the Treaty of Kumasi eno so ye sensan krata na ye ti ase se afedie akosikoko ye be hye ne nan ase ewo economy afedi etwa to a enne yaba bepie mu ewo otumfo osetutu Jubilee Park hey yenko na yenko hwe Anglo Asante War de to sunum afia pem ene ahankono ne wo hanmu 1900 ena saa kuni ba so eno na kwasikoko ye na de se obefa sika sikadwa yes sikadwa kofia eno na ka Asante edi egomu a oba ahima okodufo onedinfo ya Asante aje so hima etigina ye no ote adankra ye mu a eho ena ma ofenso hima ana afra kuma di ka etutuo ansana odani tuo ndima na ya Asante a eje so ma hima no so mu no ne akwasikoko ekere eyam so enumu ene koba se English broni ani bre ya woye na dwen se ene esebie kronto obefa Asante no mum na ya Asante a ena afiyi ye hini ana omudi animu eye nana prempe no omafa no mu no me na ko se ne be ya Asante anu bedwo ayesa opesa ochikoto ugu na pre na no bedwo ye nam so ema wo fa ye nana kemprempe ne yene num ane Asante adesie bi ede won ekopie mu ewo Selerion Asante ante ase Asante tutu mika nante a ne ekɔ Selerion se ne be kwa akɔsra ye hini ene adesie eno na wie ye kura na omu se na Selerion ye de o ma be pie na stadia o mu da so ba he ene ye fo mu ko Seychelles ye Support Island eno mo sa fa ye mpanyimfo nyina e de o mu ko pie mu e wo Support a friends Seychelles a nana prempe a odi kan nana ya Asante a afi Asante adesie nana num bia na wo mu do so ye pa e de o mu ko pie Seychelles na e bra kem prempe dan nani e sa be pie mo Ghana Asante mem ha no ni finsia wo ha tie afi ena nana no mo tie ne so wi ha na sa pepepe afi ye ko wrem na ya ko nana no a eba na enkomotwetwe amanebo ye sefata wo sa wutie nyina no ye sane mu obadwemba kwa so edi amama yada mase se mugusu a na muni edi kasubum subscribe share na like na share nso se aha enko a ena abenya ntimu atise Chame ile dikanya nasa chame pome brani ya
na say na nanoma srafo a won fe say ade anko da intensive care unity and cha me poma e de kra no sabi abokwa do bia wonware nsuom muru nsuom ese da bia no ho fefefe asrafo no se de ne wonya fe kra na ti kwode se obi anim ya na Asafo Boakye Akyamfour ajeman bosu wono ana wa unity a wo pay na nanoma srafo ma chance de eye abokwa de bi ana fe asnawo a wo mu nyina mo fe yie Bakwa do bia wo buru nsuo nyare nsuo so da bia wo fati adwanse ntoburo wono and wo unity a wo ba yie Akyamfour Asafo Boakye ajeman bosu nana no biao nana na esi tata ya wo ba etwomu no ene ampaye bedwa de bekoso wa ha bia wo se wotie na atimu nchemu bia no akomi no ya de nyina atipa pro abra owura aba na wa baba batrase anu ti maka amedi achro so we data no mensa no afa nkwankwo ready edi kwa se wo hwe say we amamre ne amade atia ene ne nyansapo kasa fonyini ana me kamfo na me dia ma obomodin na subscribe na share na like say wo onya ya ne safa maye ananu masrafo wo mu free dudu obuo asade hye busia na wo fe edware yeye nananu ana asijoma won aba no wo fe yebra Asafo Boakye Akyamfour ajeman bosu nana enne that's a good bra nana ahri watie sifom hey awoba eyo nana fadie nana bi chiremu no itacha we free from oba ni kapo egu ne nsa koko wom tuntum wom abamuru wom ni na ejes free na botre no aye amamre ni amane a sabe aye sefia ana twana na ho asia ya de ba anya asapotwa afina yewura Akyamfour Asafo Boakye ajeman bonsu yewura watenase afina ni jasefo ye ka jasefo ene henfo ene nanomo a wo mo ka yewura Akyamfour Asafo Boakye ho na wo mo bua ma Asafo akonya no epeja eye nanum jasefo ene sabre wo ma to santena o mo wura atena sidie na etwa se wo mo be ma no akwa baso nkokora ne be ma niti kwa enti ele santena ato a ko yewura ani a ye Asafo jasefo ene ato santena o mo koma yewura akwa baso nkokora ne ama yewura soso ni tiri enkwa so nkokora
yɛhwɛ santre ato a ɛbɛyɛ a ɛyɛ ɔkatakye Asafo Boakye a wɔyɛ zanzule ɛmahene ɛnɛ wɔn ankasa ne papa Akyamfour Asafo Boakye agyima bonsu ɛna ɛdi wɔn mu ewura wɔn papa Akyamfour Asafo Boakye 100 years na yɛka zanzule mahene ɛyɛ ɔkatakye Asafo Boakye a wɔyɛ ɛyɛ Akyamfour a ɛnɛ yɛ kae ne mfie wɔ ha wɔ firi Seychelles baayɛ no ɛyɛ ne ba bɛrima baako pa aka ɛbrɛ ako baayɛ wɔn ankasa wɔdwane okɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ zanzule no ono ɛna ɔkɔkyekyere hɔ a obenya amahene ɛyɛ ɔkatakye Asafo Boakye enti ɛnɛ ne papa nimpɔ na yɛ kae ne mfie wɔ ha enti ɛnɛ ɛyɛ Akyamfour Asafo Boakye ɔno ankasa ne ba ɛyɛ ɔkatakye Asafo Boakye ɔno na sɛ waduru ha mprempre a ɔbɛkyia ɔno ankasa ne papa yi We are so paying homage to. Thank you very much. We appreciate it. Okay.
yɛhwɛ santene a ɛbɛyɛ a ɛyɛ nana ama nkwa aduna ɛyɛ kontana sema hena ɔyɛ santehene wɔfa nimpɔn afei na yɛwura nso waduru ha ɔbɛma ɔno ankasa ne ba ɛyɛ Akyamfour Asafo Boakye agyema bonsu akɔ aba nti yɛhwɛ santene ɛbɛyɛ a ɛyɛ kontana sema hene wɔno ɛne ne dɔm na adu ha ɔbɛma Akyamfour akɔ aba yi. Samre ɛyɛ nana adwoa pɔ dwamena sewa ɔtɔso mienu ɛyɛ bechem mahema ɛnɛ dɛyi wɔno soso wabɛbɔ ɔno ankasa ne ba ɛyɛ Akyamfour Asafo Boakye agyema bonsu odikan ɔbɛbɔ na chiri dɔm sonko kura ama wadi wɔno ankasa ne nana Akyamfour Asafo Boakye a odikan ɛyɛ ne 100 years ɛyɛ ne mfie wa hayi ɛyɛ nana bechem mahema wɔno na watena se a wɔno so ɔbɛtai onua achi sonko kura na ɛnɛ wɔmadi afidida kɛsie. That's a good wine. And also, you're not going to be red wine. And also, not going to be a now be sure. Penifue fi abaimu. Penifue efi asantemai. Eni echire ni anananom ne ejuma penifue biara aba hasene. Oba beso yemum. Ne yakai sa eda eyeda ne yakunimdi kese. Edema asantemai edema Asafo. Eni akwamu division. Eni yempo ayekopie. Enzema sensule. Ye kai ye nana Akyamfour Asafo Boakye. Anka wamba anka ye di Asafo Boakye ne krapo no. ABNP. Ye dana say. Ye de bia so ase owro no so aba. So baba boa with the presence, with the contribution, the Bible, Asafo, and the obiara aba biara. Yama enne enye
Eda. Ebe share kana wasante. Neba ye ginaka. Then they are so you as and we are not with a common destiny. See ebe peja sante me peja Asafo. Nankaka addition is so called PA ones mano. They hinara. Yet a peja Ghana ma fa den tuma papa efura. Yadam was say. Yen kan bebre. Na ye beka ne say onyame hira obiara wa pie bo ha. Ade Yadam was. More powerful, more the casa. Adontie ekurem finfin nanso wo hwa Asafo abakosem a ekunimdi ewom na guguhwe ase bebre nso wom na de ewom a mepese me ne wo edi wo nkomo eye mienu ana me ensape ba ko ne se Asafo ahemfo nyina bo ho moden efiri betia so besi awreso ene ahemfo aka besi Akyamfour ajeman bonsuso yanti ase se oman no abakosem afa no ma bebremu de dikan asante hini biara di wa no ho a okoko a Asafo anta ne chi na ya fra bibi loyalty iti ya kasa fa Asafo abakosem ho no wote ha nya loyalty ya se ahofa ma fa ho ma oman no ya Asafo ene asante ene Ghana. Essentially, the balance of union, balance of power you create here, and the man Asante Union no Asafo kan bi. Tine Asante dinawa na ye Asafo ahemfo a esom ye ene Asafo asrafo a wo bo chidom ehese wo ko Asante be kono obedi nkonim. Na saa na montuo yi ekoso a ekosi se yehunu se Akyamfour Asafo Ege eba na obetena nedwa so kosi se 1896 ye fa on prempe ekoye ebusia nana no muntie asem ye pa ye di nkomo se ya eya na ye se eya ya ne be fa ohene koye ena ye fa Akyamfour Asafo Boakye so ekoye ante sa keke wonu mu a ye fa wonu mu ko ye kan Asafo Boakye ho ene prempe ho ye nkofo a na wo mu gina prempe the first echire den loyalty asoma me kan na nu bi na me kan na ye wo mu pote pan so ne se won asoso prempe the first echire sense ansan na wo ba no na Asante enya internal war, civil war for almost 10 years. Yase prayer away we ba ko ani bu eye utumi bu na o ka ba mu ani bu ade pa ani bu ebu na ebusia ye betumi ye hia se ni edi nkomo ni ye koba se kro ye no ni yakoma mu a ye ntumi nkowie hwe enu ti no ye yi ohene firi ho eyi Akyamfour firi ho ene ahemfo ahodo a na wo mo tai sante hene ye kire edi wo nyina akọ Seychelles se ye be ya aburofo no betena kire aye ya nyedoa anu ti no yanti asia se Asafo nkoma ye die ya Asafo nkoma mo oduru ye pa opani Asafo Boakye tena ase di nkomo ebu ne bra etena Asante memu ha no sanso ye Asante hene papa wone ni ajam bibinum ne ebusuan hodo a de o mko nyina no bra ne maame Asante hene maame Asante hene papa e kan nkyini gu ye Seychelles no wo bo ohene prempe the first chidom ne letena ye kosi se wasan wechire eba Asante memu a wone no eba tena ase e wa ha kosi se ono opani Akyamfour
Asafo Boakye e kan chiri gu but aye kese a e da enum ne se ye de no kuradie ne kro ye ne ahofama e de tayi mpanini akira e boa ma man ne kekere ye no so etumi kɔtɔɔten nanso Asafo Boakye akire yi efi 1925 e de ba no me fra no the post exilic tragedy atorenchemu a eto Asafo me no ka say 100 years on ye ni akonya tuntum bia wa Asafo ha after Asafo Boakye adintia ahemfo aye ba kro nyina no a me nua kuma na se me ba no be ka wo ho anwensem no ye tu wonu nyina e ya asemu a eso pa ese di hu nko e san se bibia me wo fasi na de kan bibi o se bibia gina akani yeso ti de kan nipa no a wo pa no sha ohene no e ye so ofiri amamre mu na ofiri efie mu na kwan so odi ade na odi ade so a ne manfo ne na kan bamu e wo kro ye kwan so edi ade the post exilic tragedy ni say a free Asafo Boakye odi ka chiri no ye nya akani a atena ho a ohene ewu akonya so na ye punu na konya asam ne ka ye kana me de me teacher ni mata ade na betete the American say the tragedy ni a ewo ho no e tragedy a potoka say mu no charges a ye de bo ahemfo ni bi no na ye ad hominem na kire say saa nsemu a ye ka fa ahemfo ni bi ho a ye de tu o mo ade so ye ntumi ni ho nkomo wa anu nti no ye nti ase akonya to a ye pre di odi ade ye ni di ade a eso otena so no bo ane manfo anu nti no ye woni say asete na di adane dane wi ase asesa ye wura 21st century mu abodi perihwe mu e ko nanim enioma eye empuntuo nkita hodie e koso enu nti no Asafo Boakye adimambo nsu abetine dwan so enam amamre kwan so eni hyehyeye a ye de paw ohene ma ne yeye eni wabetine dwan so wabetine dwan so no ede na Akwamu divisional council eye sese the edikan eye the restoration of Asafo say 100 years on Asafo akọ ohaw ni abenedie mu no se ye gi Asafo si hobio na the edikan wo mu ni say se ye tro ya bakosem so nipa nim ni nchi a onko bebia emfa woni obrofo emfa woni usuku emfa woni wabetre emfa woni usika se wonnim nipa kura wo ye ne bia wo firi ba unko wie bebia hwada fo akratefo agodo ene scientist a eko abrochire bi onasa nanso ye hweman ene bi koma ye die no nkoma ye se hwe pa it no the post exilic restoration no ene say yamba ye ni nko Asafo abakosem ho ni asante abakosem ho it me Professor Samuel Jemfi meni nua ba Eugenia Anderson Akyamfour Asafo Boakye adimambo nsu adawro mane Akwamu divisional council say yambeka wo ho na yantro Asafo abakosem we are restoring Asafo through its history yetintim Asafo enam na abakosem na no ewuhia ewo man bia hyebrem na megini se ye ne Akyamfour Asafo Boakye ya adene dia ye monsem ne ye nanase ye na busuwe nyina ase dia tosu mienu ene se ye be ha se ensase won nsemo a enne aman kofo bi me wo Department of History and Broadcast Studies classroom ye kan se bebre o ha ye bia bonte a ye ntumi nka na bebre no a question the relevance of chieftaincy ne ebi ana chieftaincy ministry edi hu nkomo the edikan aye asase uhwe wiase nyina na ye define oman no aye yu asase ne ye measure na nanu ahemfo
ekura asase no ewo manfo di mu so on the sum manfo di abo manfo. They hold the land in trust for and on behalf of the people. Etino akwabu hene na Akyamfour divisional council Yakwabu divisional council restoration agenda ensunu bi ne say ensase a ewo ha nyina no ye betutu ne yie ama sansase no nipa mienu ntumi nto asase kro nipa miensa ntumi nto asase kro. It is as restoration no akowura system one a computerized system one ya de hwe se ensase a wasafo nyina no ye betumi ehunu ano na ye bi ya project na asom enchirima. That is chieftaincy and restoration. The other bit is education. School in Samu Yapa. And now you're here now when in this school in Samu. Now when in Jim Puntu, Mr. Mechanic, you saw more classroom. And now see you saw more a chieftaincy and leadership classroom. And share about Posaupa. Sentini say you person Ghana Tumpong and Puntu, if you are here for and ever. See, politicians need a mistake. Akyamfour, and that's Yaw. I'm always sick on your attention. And come with your chain on that thing. You better be Madame Wassay, my friend, Dr. Anderson. No other to us. Now, moi, payé, no moi, payé. Santa Hene, ne mame precope, and no. Yaman Santa Hene mame, Aquaba, Sonkon, Equanso. Any dear mother, or in a year, or in a baby, or in a year, a bread was a swine. So my animation, I can see the Bruins adventure. And now they are about the swim. Oh, I'm trying. Oh, I'm trying. This is how the Bible says. They're trying.
about Piabidi. Yo, boss about Piabidi. Eh, dear City Bodomia about Chirichirimo, Yamisi, so Crodo. Nimshani Shadro Frawani. Eh, do I see Bodomia about Chirichimo, Yamisi, so Crodo. Nyantrani Shadro Frawani. Eh, do I Jabo Ramos? Eh, do I Jabo Ramos? Eh, do I Jabo Piabidi. Eh, do I Jabo Piabidi. Asafo, Manafro, up Makmakmadere. Asafo, Manafro, up Makmakmadere. I do boys suffer with the Safo Piabidi. Or do boys suffer with the Safo Piabidi. About him Chamber Ramos singing. About him Chamber Ramos singing. About him Chamber Piabidi. About him Chamber Piabidi. And Mamma Buchan Mungan. And Mamma Pia Kusikra Piming. Obemensia Babesia Domination, Feder Chopokajima. Obemensia Babesia Domination, Feder Chopokajima. Eja Pena Fernage, Feder Chopokasinga. Eja Pena Fernage, Feder Chopokasinga. Eja Pena Fernage, Feder Chopokajima. Eja Pena Fernage, Feder Chopokajima. Amakoma Kusakra Pimungan. Amakoma Kusakra Pimungan. Amponya Mani Channel Tete, Jinapia Kusinga. Amponya Mano Channel Tete, Jinapia Kusinga. Boko Kumsafo Kumquayafo. Boko Kumsafo Kumquayafo. Oh, Safru Pogu Dami Father Finger. Oh, Safru Pogu Dami Father Finger. Safru Pogu Frampo, Dami Fajo. Oh, Safru Pogu Frampo, Dami Fajo. Rakase, Jumakasa, Brahma Jim Pepra. Yan fine my wine. Yan fine my Johnny, adios, sorry, wine a qua, wine and a wine. Wine a qua was Mazu, wine a qua was Mazutra was on chain. Quanti was Mazu. I'll go for what I was on chain. Emre so. Wine a qua, wine and a wine. Wine near Jumakasa, remove finger. Rakase, Jumakasa, Brahma Jim Pepra. Yan fine my wine. Yan fine my Johnny, adios, sorry, wine a qua, wine and a wine. Wine go Busmasu, wine go Busmazu, Trabusum chain. What he Busmasu? I go for a patabusum chain. Emre so. Wine a qua, wine and a wine. Wine at Macassa Brim. And try a good Magus at Chodiama putting. And try a good Chamagus at Chodiama putting. Oh, be yes, some and so imagine that are putting. Oh, be yes, some and so imagine that are putting. Feel took for Akyamfour. Akyamfour Asafo Boakye Ajimabusu. Ono Akyamfour. Ono Kumasi Asafohene. Ode nasa mbale tuda. Efe dwa oboshe nana. Ene manyame. Kujeti. Yo. Asante mai ni amanfo amohiem ha. Na kontanse mahine. Nana asankare mahima. Na bichi mahima ba so sorry. Nana kumawu mahine asina mufo. Mia makom abrempon utufo abrempon lo wa akwam techire dida Rasi omani nyama obaye akofo nata dida data tasmanso naso edu mia minua santima donten Rasi omani nya santima donten mia mo fa se manso nkwata asinamu so wa ha Rasi manso kwanta omani fa se asinamu Kenya se ehine so bai kwabre Kenya se onso apagya ni mu Kenya se ehima so wo yentem Kenya se ma aso yentem asofofo a mo baaye nana no mu nyina Asafo nkro ahodo panimfo ni nkola mo baaye bigina otunfo ofiti otoso mienu anamu ni nana asante hima na krodi yadom otoso miensa dia seda kese enema mu nyina Irasili Asafo panimfo
Asafo program shana sinyina wo bae ode o tumfo se tutu ene na na kwanu ya do encha kese ne ma mo se ene a eye ukude twato afi mu yi se mbien se medi ukude no e wo kwanson koso ase ya ukude a itwa afi to sheshe se o bedi no kwanson koso na eni sen se miami nana na Asafo Boakye awoye Asafohene obedi akonwa yi boni ese 1869 no obedi akonwa yi odi akonwa no mfie aduonu nson 1896 na English broni sabe anibria na nibri asantemanti yanka ba ka ono nko a na kede asante wo nyina akura no ye ondia anibri hunu nti obeche ye nyina yewura santeman ehine santehine prempa odikan na oni ne mpanyimfo a me na nasa Boakye ka ho aman hini bebre mampon ehine ka ho afin so ehine ka ho adwoso eka ho na no mpanifo bebre na sante hima ene na ye cha no so eka ho bi ya sante hini papa jabibi onso ka ho ni nua adwuma badu ya chi won edini mitri mboni nyina nipa ba aduana anum ekọ aduonum ya chi won edi won kọ edi nkan Elmina yo kusie ho ebe ya afi na wo hwe se asantefo ya be fa yen ye yura oti kokọ so edna kotena baabie na Elmina ha ya de asantefo na nya de a eyi hu ekwa ne ngwa ewaso ngwa bia asantefo se ebekọ yakohwe yura obisi ya che no de yakọ Elmina kosira no na mrofo hwe din no se da bi ofo enum de uti mwo mbra wonsu enti ne ebe yi won firi akra enti omu yi asantehene enipa oche won nyina ene se Leon kotira ozu enfie miensa ozu nananom ebo anan ko se ba ko hwe ye ne ewura no bebe du wagugu kosi boni hwe no se da bi sankrofo we de mi hu de meye won santefo enti ye be yi won afiri ha ye ma won so ene the middle of Indian Ocean island kitwe be a Seychelles island e don ko she ho obeba ifie aduonu nan ese wo hwe ifie na edi kai no e don ko Elmina e don ko se Leon no ko kan ho se ifie aduonu nwotwe na nananom ekotena Seychelles 1900 de omukoduru ye na ena ya asanto asoso nso wo hwe kire na kosi boni ba no sila ope sikadwa no se menso mempene ogina asante anam en nananom anam ade nkodine enti omu nyina so yesa chi omu nyina 1900 asante ko kan omu edi kan edi wonko Seychelles yi I don't know bi nua kuma techire so abekan hu bie they say omu nyina go dru Seychelles no 1900 etina ho until 1924 so bi nipa de yenkwan yepe nananom dodo na afrim edikan so di bi bai titiri omu edo on ba akire kan ya santoa ho no edo on bai ya santoa Mampɔhene nkai abusuafo yaw na wo hwe beso me edna ba no de ofiri mu na koka miamina na Asafo Boakye ene otumfo Prempeh the first sabi
na Asante ma ye cha efiri mu wo ho ni kunu ya Asafehene papa ya bibi ensu firim Asafehene nua adwumabedu ensu firim pani be na hwe kire pani anu wo hwe kire waya agya waya abusua ade ma Asafehene prempe awdi nkan ene na Saboakye na Saboakye ni nua pa ene gya bibi onni mienu kokudua Asafehene kokudua odi kan ema ni nua ena ne ba no nti ni ba preko nti wo hwe no na broni hwe se de akokora eduro bia na yesere no se oya die hard and conservative because the more kan nyina no nya ne hia no Asante amamre so obehwe na Asante amamre enseye ena na Saboakye ekoyeye sabi wona owu ho nyina ya nhihye baby obia se de ne to ye ya nhihye se ba ya mreba se de onfunu ono nankasa eba Asante a yehunu obia na yehu bia de akoma na busua no watina sie no sansu na ba mbu pepe nti ebra na Saboakye ene na prempe tumfo prempe odi kan eba ye ombeduru Kumase abakosem no wa ombeduru Kumase eye 12th of November anopa no nsia omdi train free secondary ene beduru Kumase ya oba ye Asafehene prempe the first sebi emrofo no ene mu asem a omu ye enti no na Asante ahimfie de yase no di na prempe bae woni Saboakye efie atimu yi Asafo ahimfie yi ede ahwemanimu heye na prempe the first ebetena mu woni ni papa Saboakye ebeduru Asafo ha no betena ye kopim se yenya baabi tafo hinada roma o manhia amana yesi ahimfie ama prempe the first etu akotena mu na me na bae oni prepare the first ene o ma ka ya na chiri o bae yi enfie wo ha pepepepe ene wo mu yi enti Asante eni bibia eni hwe kura ye won kaye enti yesi nne mumra na uguda etwato yi a ye enfie wo ha me na Saboakye bae oni prepare the first bedu Asante yen kai yenya enim se yenya Asante manwura otumfo se tuotoso mienu sa fashe won so dini kase pa wo sha se efiada yi ato so memenda ato so kwasiada ye na asia sorry akai se fie wo ha na Saboakye na prepare the first num ko din wo Seychelles yi yenyina yen kai na Asafo so kakra betimi ya de aboa Asante abakosem eni nkaya yewo eme nananom enkodina wo mkoye nti na ye hia ha yi edi nka madam nyina amase semaba na oma amaye fe ade eche anopa na mo sori a na asidana na mede mamu na ansa na no mede ka de tumu nyina amanim se yetimi ntina se na yenkaye na Saboakye senkaya keke o se ye bibi di hye na nimonyam ndi yesi esi hospital din beto so Asafohene commemorative hospital se se wama okra odi okan ABC hospital ye ba hwase na yaye titiufo a etu ensafro mu ya beboa ebinom so ombesi dan na se nyina akora mayen na se kese na di ma won se sa abɔhye ni nyina ba ebe no Asafo ya e di akai na Saboakye na ansa na ebe sɔre ni akɔ masere me nuanom unda se man hene titiru ene Asante man don ten hene te omun kam ho ene me nuanom akomfo na enkai duma ma yese me de ka me na Saboakye eye Saboakye statue ama twa na bakosem kakra bi wase e kase wi a ye nyina be ebo anan ni akɔ ni akobie hu ntuma ne dia kai ene na Saboakye
meda mo ase sɛ mo nyinaa maba ama saa adwumadie yi ayɛ fɛ ayɛ kra bɛhwɛ meda mo nyinaa ase Thank you.
panyini won tena fie ema Akyamfour blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi ase be fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo Aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame